Eti ɛkyia ɛyi Sir John papa na ɔbɛba by November, yɛ Ashanti Region yɛ last. Yɛbɛba abɔ bɛyɛ tu ansa na yɛbɛtumi apromise yɛ ho, yɛma mo hopes sɛ ɛyɛ dɛn a adeɛ no adane. 87.9 Kumasi. Yɛ abɛdi yɛ hɔ nti sese Ken nkurɔfoɔ a Kenneth saa, Kenneth, Kenneth no baa na ɛba Ghanafoɔ na ɛfrɛ sɛ yɛmfa Ken mmerɛ o, nyɛ NPP foɔ. Sɛ NPP foɔ frɛ a, yɛn nko ara kɔ a, yɛntumi nwɛne ba. Sɛ Ghanafoɔ frɛ a, ɔn ba bɛka NPP foɔ no, yɛtumi ayɛ dɛn awɛne. Nyame adom, papa yi a waben so ɔɔkɔ yɛsɛ NDC foɔ no, obiara no a waben sɛ ɔno nti emu da hɔ. Ɔyɛ JDM. Ah, ɔyɛ akɔ esirem sɛ egyata wɔɔhye sɛ, ah, ɔɔhye paa. Baabi owura yɛ ɔbɛbo yɛn deɛ, wawura de sɛ ɛsi. Akoma FM baabiara ni hɔ 87.9 biem. Kumasi. Ɛsi. Asa mɛma na asa wɔ Mɛma asa. Akoma FM 87.9. Na wɔn yɛ de ne ba. Mɛma asa wɔ NDC mu. Na ɔmo mba wan? Ɛ, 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 Evans wɔ namfo bebree wɔ mu o. Oo, wɔn ntumi nwin. Nanu kura Ɛwɔ ɛwɔ. Nanu kura de Evans yɛ wura da akoma. Deɛ ni deɛ ne ho ohun a obetumi adi biara, misra yɛ Julius Debra, but ɔno koraa yɛ next 8 years yɛ di wia. Ɔno deɛ ɔwɔ future. I just like ɛyɛ yi him. so hɔ. Yeah. Ewura da ako nso hɔ. Ah, sɛ ɔno ne presidential ambition no nso yi n sɛ ɛba saa no abɛyɛ late o, Sir John. Ɛ, obi wɔ nso ɔba Ɔn late na ɛɛ ɛ Adutwum ɛne Brian say ɔmo yɛ very good candidate. Wɔn an show ne ntɛm in politics na obi show ne loyalty eko mi say mi take decision a ɛden sɛ mɛ san. I am one person a sɛ meka sɛ mɛdi w'akyi a, ɛnyɛ o, ɛnyɛ o, yɛnkɔ anyɛ yɛ kura ane yɛn ho sɛ yɛkɔ anyɛ dɛ ansa na ma san ba sɛ mɛdu mfimfin asan deɛ, mempɛ sɛ mɛyɛ bi da. Obiara nu a mene no to anam yɛwie a na mahu sɛ mawie. Anyɛ yi a, mɛsan a mɛsan, mɛdi akyi a mɛdi akyi ba sɛ mene wadu nsuo no mfimfin na mesa menyɛ bi da.